mo nyinaa kɔ aba yɛbusa sɛ mo mpom ɛte sɛ bɛn na kakra ni ana ɛma mo nya aranteɛ sɛ n'atapahene ne fie aduonu nnum a wɔdi ɛwɔ tapadwa so ɛsɛ tapahene no ɛnnɛ a yɛde dwumadie no nyinaa mpɔmpɔnso ɛbrɛ na Nyankopɔn yɛ adom ɛtena yɛabɛsene akɔ asɔre na yakɔ akɔda Nyankopɔn ase nti nnɛ sɛ mohu video a na yɛyɛ firi tapa deɛ ɛkɔ tapa ahemfie na deɛ ɛbɛkɔ so hɔ biara yɛde abrɛ mo meden yɛde Kofi Kakari aha ɛyɛ the kingdom of Asante dɔkwasɛm ne sɛ tapa adane manhyia anaasɛ tapa goes manhyia sɛ ɔhwɛ a tapa kankuo kɛseɛ ɛwɔ hɔnom no nyinaa na tapahene ɛde Asanteman Colours atwa ho ahyia ɛde hyɛ Asantehene ɛne Asante nyinaa ne onyam tapa ɛyɛ kura dwuma a wodidi bɔ Asante ɛne sɛ ɛberɛ a Asantehene kɔɔ sa na tapahene ɛyi nkonya ma Asante di nkonim bi no Asantehene ɛbɔ namba so ɛde ɛyɛ tapa baneɛ abasobɔdeɛ ɛde ɛmaa no eti n'atwe ampem tapamanhene a odi ɛkan ɛnɛ ne mfie aduonu afidida no ana yɛde ɛbrɛ nwomeden ɛde Kofi Kakari yɛfi ha se ade bɛkɔ so biara no yɛde bɛbrɛ pɔpuhyafo tapa Asante ɛfɛ Asante anika Asante wadeɛ Asante Colours ɛfɛ yie sɛ wohwɛ ebi a megyina yɛ a ɛkwan no baako kɔ gɔɔ so bɔmaa bekyem ana yɔso kwan no nso ana ɛkɔ Kumasi da bisua yɛkɔ aprama no so na deɛ bɛsi hɔ biara no yɛde abrɛ mo sɛ de bɛde kan aka no nnɛ yɛde n'atapahene ana bɛdi ne mfie aduonu nnum 25 years a wɔde no ɔtepa akonnwa soɔ no nti yɛbɛkɔ so biara na yɛde bɛbrɛ mo sɛdeɛ mede ka aka sɛ no sɛ yɛka aduana deɛ a ɛne nanka aduana ankasa ɛyɛ bɛmɔkunowu akoko asuminya ana sɛ nanka dɔma ɛnte aduana aka aduanafoɔ ɛba bɛboa wo mu aduanani na wɔde dwuma ɛsɛ na ɛsombo ɛde aba no sɛ saa ɛte deɛ legacy 100 million CEO of management aduanafoɔ ana
aboa ama Sinapa kata main ada banyak bau no ye present say ye biana fo na wo bia edi kuma e say e ka wo bia na me ka say na say e pa ni ye biana ti adunti ana wo nyina akambo ene ba biana e ba bi kuma e say ama no aye fefe biana na e che say wo e biana Bebek mau ni, mau main ni, ana audience ya, jaga dia anu, audience ya, sekarang sama dia sama kan dia ada di sini. Dia main, apa ayo. Kami yasio. Iya, Pak. Ede na kompata mai hene, ene tepa mai hene, ana omo edi semu kama na kompata mai hene. Ato kumu ana wachia tepa mai hene. We etre ediana fo ayam papa ewo umu entem edo mu edana di edia se wiase na me wiase na hu se kata kenye ma wate edia pase ene se enka sabre aka ono so e wa se nanso edu se ya kasa de we se ya ne ya aya na ewo mu ene se na ya ye wo kwa wa kodam
sector ɛnyɛ sɛ deɛ na abɔ mpata man hene ɛne bɛbɛbɔ man hene ɛde nsa abɛto nsa yɛ aba ahyia na adapa hene yɛde nkanɛ abɔ ɛna na wakyerɛ ɛde so a ɛsɔ sɛ ɔno nso